biara ura fa cheyen enanope Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo the Lord forgive Yesu us Christo dinemo Yesu Christo dinemo ura fa cheyen Yesu Christo dinemo fa cheyen yene ebusuan fa cheyen yene ya asafo fa cheyen yene ejume mu fa cheyen yene Yesu fa cheyen Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo ura fa cheyen Papa Yesu infom so biara sempo ye woyen kasim sempo yen tarishe sempo yan namontumu Yesu Christo dinemo fa cheyen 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 ewo Yesu Christo dinemo ewo Yesu Christo dinemo ora fa cheyen Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo ora no pe be ka o ma ho wate Papa Yesu fa yen from so fa cheyen wate ora fa yen from so fa cheyen wate ewo Yesu dinemo ewo Yesu dinemo ewo Yesu dinemo ewo Yesu dinemo yene ebusuan fa cheyen yene ya safo fa cheyen yene ya namfofo ora fa cheyen kasedi ensene fata kasedi de afufuro ko oya obi mu anope ora fa cheyen wate anope ora fa cheyen wate anamo bia ensene fata anamo bia ense Kristo ni anamo bia ense ojidini anamo ora fa cheyen wate ora fa cheyen wate Yesu Christo dinemo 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 in the mighty name of Jesus. Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo ye traso abompaye enanopai asre radi se bibi biara emma ye huntumi ye din ewo no awurade mu bibi biara enam so na emma ye mrew bibi biara enam so emma ye ntumi nkokan bibi biara enam so emma ye ntumi nyina pintin ewo no awurade mu ye bompaye ene anopai asre radi se Erade mfa ahoɔden sonko embre yen erade nye yen fi bibia eye densen wo eya ese san so hwɛ ne de untumi mpase da anope ye bom paise erade mu ayen da yentumi bro ye biara yentumi overcome ni ye bom paie Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Papa Yesu mero ye biara atoma afa ora Papa Yesu shayenten ora shayenten enano pe shayenten Yesu Christo dinemo ora shayenten Yesu Christo dinemo ora shayenten Yesu Christo dinemo ora shayenten bibi biara ama woma abrabo ichoki bibi biara ama woma abrabo esi bibi biara ama woma dwendwen ho kwa na wonte wonka bibi biara Echewoma efiwa saferade ho Yesu Christo dinemo ora ifrio Yesu Christo dinemo ora huya mobo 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 bibi biara ama yen wuntem awa enanope ora huya mobo wate ora huya mobo wate ora huya mobo wate Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo ora huya mobo anamon biara ama yen wuntem awa Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo ejume bia atete yen wontem Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo ni ye bia ama yen wontem atete enanope Yesu Christo dinemo ora boaye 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 kasedia ama yen wontem atete ni ye bi niam bi ama yen ntem atete enanope Yesu Christo dinemo ora boaye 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 ewo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo ora boaye Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo abompaye asrebade ene anopai
say osi inshira ni onipa on nanto abonefo agina mu ye bompa ye na no pay say obonefo na agina ye bompa ya sere rade say ne bonyefo kwan ye bompa ya say field foot na bia ye bompa ya say afi ye no to nkwata apai o bompa say bibi biara ebe fa kwan bi super ebe twon awura sa o bompa ye na Yesu Kristo asamo so say Awurade ahoden foforo entwun fi anamon biara ele manyame sira entumi nya kase wo so ye bompa ye Yesu Kristo de ne mo Yesu Kristo de ne mo ye bompa ye enano pe papa Yesu anamon biara ede ye beko abonefo kwan so te esane se wasema mayati asese obonefo dipim atemu mu intino Yesu Kristo de ne mo Yesu Kristo de ne mo ora tombo anakaya ho ora bua Mayemfa ya adwene inante tenene tenabia Mayemfa ye ni biara manye tenene tenabia tefo Yesu Kristo dinemo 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 ora afi yene ye kusua afi yene ya safo afi yene ye jumayefo afi yene ye namfofo afi oh ora mayentena dada enijemu ora mayentena dada enijemu niende yembeko obonefo kwanso de Yesu Kristo dinemo yetwi Yesu Kristo dinemo yetwi Yesu Kristo dinemo yetwi Yesu Kristo dinemo yetwi niebema yenkoma kwakodi adefufuru biechi Yesu Kristo dinemo yetwi Yesu Kristo dinemo yetwi ewo Yesu dinemo ewo Yesu dinemo ewo Yesu dinemo ewo Yesu dinemo ora bwaye Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo we asia fefe di biara yede yenkoma akofem fare Yesu Kristo dinemo bwaye Yesu Kristo dinemo bwaye Yesu Kristo dinemo bwaye obonefo kwan biara so awoma nam enede Yesu Kristo dinemo bwaye Yesu Kristo dinemo bwaye Yesu Kristo dinemo bwaye afia yesimu manenya afufufuro emaye ewo Yesu dinemo ewo Yesu dinemo ewo Yesu dinemo afia yesimu manenya afisronko emaye ewo Yesu Kristo dinemo ewo Yesu dinemo ewo Yesu dinemo ora bwaye Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo osi Awurade mmra emum nanije Awurade mmra ho imum nanije Awurade ma ode bompaya no pe we are praying that may the Lord connect our heart to his laws Awurade ma yenkoma enye ne mmra ho Awurade ma yenkoma enso ne mmra nsemu Yesu Kristo se mo domia muni ma hyade so yede bompaya no pe se bibi biara ni twewo koma ene wadwene enkwa Awurade asem so ene Awurade mmra asem so wo befa ne tra you will not take it seriously we don't even regard it. We are praying that thing Erade enye yinfum and we are praying that Yesu Kristo dinemo ura na no pe papa Yesu yem Bible say bibi biara ebetwe adwen efiwoso bibi biara ebetwe yenkoma ama anase ebeye yenkoma prim biara Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo ura mayenye jewu mra ora mayen konto ora mayen shisho ora ya shisho mayen Yesu Kristo dinemo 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 ora shayente the fire command wa dishimojeni Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo ora shawmatin and I no pay over shawmatin and I no pay over shawmatin Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo afimu ora shawmatin na watwimu ora shawmatin busumimu ora shawmatin ewo Yesu Kristo dinemo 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 ora shawmatin
Shaumadin, Ewa Yesu Christo Dinamo, Ewa Yesu Christo Dinamo, Ora Shaumadin, Ora Shaumadin, Ora Shaumadin, Ora Shaumadin, Baby Biara, Akuma Prim Biara, Yesu Christo Dinamo, Ora Bubumaya, Yesu Christo Dinamo, Ora Bubumaya. Akonia biara etayenso and it's to me fire koma endo and it's to me cycle ya adwen ewo nkuto hu orabua yan wate Yesu Christo dinimo Yesu Christo dinimo Yesu Christo dinimo Yesu Christo dinimo orabua yan Yesu Christo dinimo ewo Yesu Christo dinimo in the mighty name of Jesus. Erade boye o si na odwene Erade mmra ho awia ne anajo. You want to pray that this year, this month, this moment, you will have delight in his law. Na Erade mawo komane adwene a odi besusu na asem ho na the more you meditate, the more you resemble the word. Bompai say afi na wotwe busumi Erade manasem hunhwa enkoso no kon na da wana to he meditate on his word day and night. There is something about meditation. There is something about memorizing God's word. Your bompa says, "Sa don't efie mu no Erade safa sa don't sheye mu ma ye bompa." May the Lord give us the heart and the love to meditate on his word day and night in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Erade manasem ho kom enni yen na ye wasem kom ente Orama wasem kom ente woma enano pe Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Ebi biara woma hye orama wasem ho ihia Yesu Christo dinemo orama wasem ho ihia Yesu Christo dinemo orama wasem ho ihia Ebi biara yebeko bebi biara yebetu ye na edu orama wasem ho ihia orama yenkonto Papa Yesu mayenkra nhwehwew orama yenkra nhwehwew afi mu mayenkra nhwehwew na wotwi mu mayenkra nhwehwew busumi mu mayenkra nhwehwew orama yenim biewunti ora bieyeni wunti Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo ora bieye aso Papa Yesu bieyeni wo wasem ora bieyeni wo wasem Yesu Christo dinemo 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 orama yentumi jina wasemunti orama yenso aba wasemunti orama yenso aba sonkon yene yebusu ama yendiye wasemunti yene yasafu ma yendiye wasemunti yene yejume mufu ma yendiye wasemunti yene yanamfu ma yendiye wasemunti Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo ma wasemunti na yemuda Yesu Christo dinemo orama wasem intim yemuda Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo orama wasem eniye intina de biara da ewo Yesu Christo dinemo ewo Yesu Christo dinemo ebusafu yetuaso bompa se Erade asem enini nhira ema yentintim ewo nanuonyamu yentintim ewo yedimu o so ti se dua etim asubonte ho eso na ba ni bremu na haba empo ni oyi nyina be wie yie ye bompa ya no pe aso Erade se Erade mfa nensa enkan yen Erade onfa nensa enkan yen na baby bia ono Erade din adua bia omma yen so aba omma yendi afi osure Erade ho yedi osure Erade ho yedi osure Erade ho yedi se wo yedi ni unhye na efi ono Erade ho Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo omma ni yedi Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Erade mani yedi mesra ewo Yesu ora omaye koso abompa esere wo yedi ewo yan abrabo mu enanope Papa Yesu ma o yedi esuronko bi intoyenso ora ma yedi esuronko bi intoyenso ora ma yedi esuronko bi intoyenso ma ope na enye ho ma wo ma Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo Yesu Christo dinemo ora ma o yedi nsoye mu ene afi mu ma o yedi intoyenso na wotwe mu ma o yedi intoyenso Yesu Christo dinemo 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 abompaye
ye pejao ye mind ye country or my Ghana, our motherland, our homeland. Ye bompaye ewo Yesu Kristo dim. Yesu Kristo dim. Biara eye esi akwan ne akwansidi ewo man yi mu. Ema ne nyame pese ode o man yi beye. Ne nyame pese obe fa ne tumi so aye ewo o man yi mu. Ye bompaye na no pay asre ono kwafu yi se o man na dom ne na hoden entwa o man yi hu si. Tumi biara esoro o man yi so. Mpanyini biara esoro o man yi so. Ye fa tumi wo Yesu Kristo dim mu. Ye fa tumi wo Yesu dim se nyame mba na no pay ye bompai esisiu obonefo ne hihye ene ne nnwuma nyina akwante afi Awurade nkunimdi enko ema oman na Awurade ankasa toto ye man na oma enya baabi enyina ewo Yesu dim ye bompai Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo ewo Yesu dim. Father, we are praying in the name of Jesus Christ. We are starting ewo Yesu Kristo dinemo na no pay o wa mo den utumi yesra wa mo den ura embet ene embetna ene yemfimo ene sorry mo Yesu Kristo dinemo wa mo den doso imaye wa mo den doso imaoma weni monyam doso imaoma ewo Yesu Kristo dinemo ewo Yesu Kristo dinemo omangana esha wonsa omangana esha wonsa omangana esha wonsa ora ma ukwenta bane nyekese ewo omanne so ora tuntrum ma omanne nya omanga ebediye ma omanne nya omanga enidaso surunkubi ebebem Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo ye jai omanne mumpenfu nyinara nso esha wonsa ora ma ukwenta bane nyekese wo wonso ankorankora biara ora ma wonye nshira ora ma wonye nshira ewo Yesu Kristo dinemo ewo Yesu Kristo dinemo ewo Yesu Kristo abompai say weekend imu akwantufu wom weekend programs ni event ni ahuru nyina ye bebo people will be commuting from one place to another ye jinem emu ebompai asre Awurade akwantu munshira ene bambo ama ne ma ene nebusan abusanfo a yeri kuku okomia etututu anamo ahuru nyina ye bompai se Kristo mfa na bambo no mfa ni tumi mfa ni bambo enkwaye enkura yen no mfa obi bia kwantu munshira weekend ye bompai ewo Yesu dim Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo ora na watwe o ma ye jaye ho ehye wonsa akwantu munsem ejuma munsem papa Yesu ehye wonsa ora te kwan mu emaye domyen boaye ora ye kwa afayen ko ye banso afayen bra Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo papa Yesu na watwe ma wo manye soronko na watwe ma wo manye nshira na watwe ma wo manye kunindefo Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo anamon biara ye betu ora die ne mu kan ora na watwe mu ye jaya ho hyawansa Yesu Kristo dinemo boye ho ban soronko Yesu Kristo dinemo boye ho ban soronko ora dombo anaka ye ho ye ni yefi ye ni asafo mu Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo Yesu Kristo dinemo yenga ye be nantew afa kwan ho empo yenga ye be fa lorry ora boa Yesu Kristo dinemo ewo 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 Yesu dinemo ewo Yesu ye twa so abompa ya no pay bibi da yankuma so ankura obia wa bisade bi ye bompa ya no pay asre Awurade se o se mu misa na mu benya mani ja wie pay osi nania oye nyina ebe wie ni yiye sana yankin kansma na ye kan etine osi nania oye nyina ebe wie ni yiye o le bompa se ni afi we fiase ni afi ugusore ye ni afi uba be fiase Awurade ma o yekodu Awurade ma wa hoden oma ewie o yiye oma ensu yiye eti Awurade na onkasa na Awurade church show na Awurade so unsa no ntene mu emani shira ewo Yesu ewo Yesu Kristo dinemo ewo Yesu Kristo dinemo ewo Yesu Kristo dinemo ora osi embisa na yesabeka yembom na obebie amaye wasem nso amaya ate asese ebedu sese yembisa wonsem
hwee Yesu Kristo din mu ora nyansa fa domoma tumi soronko fa domoma ahoden soronko ora eyi ne esere ora fa domoma Yesu Kristo din mu ora fa domoma Yesu Kristo din mu we say won sanu ejuma ebeye na se yen sanu ejuma beye dia ora na enano pe yakase ora ma yen sanu ejuma enye ora ma yen sanu ejuma enye Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu ora ma yen sanu ejuma enye bebi biara yebeko ora ma yen sanu ejuma enye Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu yen ejuma mani enye ora yen ejuma mani enye yen asafo mani ntumpon Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu sukun sem ni mu ora ma yen enye sukun sem ni mu ora ma yen dinkuni Yesu Kristo din mu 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 ebusua ni mu ma yen diye Yesu Kristo din mu ebusua ni mu ma yen diye Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu oman ni mu ma yen diye Yesu Kristo din mu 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 ora afi ma yen nante wonshira ni mu afi ma yen nante wonwosra ni mu Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu afi ora ma yen fa ye wo mfimfare mu Yesu Kristo din mu as we stand in His presence day and night, as we intercede in His presence day and night, as we become weapons of sharpening for God, as we become servants of the Lord, as we listen to His voice, as we obey Him, may the Lord cause us to walk in His blessing. Ewa Yesu Kristo dinemu, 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 Yesu Kristo dinemu. Afi urama yendiye ewa Yesu Kristo dinemu. Afi mauma yediye into wonso ewa Yesu Kristo dinemu, ewa Yesu Kristo dinemu. Yeni yebusuya mani yendiye, yeni yasafu ma yendiye Yesu Kristo dinemu, Yesu Kristo dinemu. In the mighty name of Jesus Christ. So a bompa, ye bompa se bibi biara ebesma esum ebesma reho ebesma yaudi ebesma nkugu abetu yenso ewo yebusuam bibi bia edi yare basa ne mro ye be ha yen bibi bia di mpetuwu ni ade betata yen ye bompa ye wo Yesu din mu Bible say yensu obonefo no kwan no bedwane Bible say ye mompa we should pray, we should be strong and we should pray, putting on the whole armor of God. Yense erade akodide nyina na yetumi ni obonefo no enye ye ne honam ne moya na nya enne anope o bompa se bibi biara eye tumi dibi mpahini bi hyehyei se edi o how eni amane ni obregu beto ebusua so ye bompa wo Yesu dim ye fatumi wo Yesu Kristo dim ye twani ni nam agina tubi efi erade ye bompa wo Yesu dim. In the name of Jesus Christ, we stop every program, every nonsense of the devil. We stop it in the name of Jesus. We stop it in the name of Jesus. Say ye yare, say ye ka, say your how. Papa Yesu, sumbiara ewo ba abrabo. Sumbiara ema unhu. Ora ye power of God speak for us. Ora ye bompa ekem enanope. Ewo Yesu Kristo dinemu. Ewo Yesu Kristo dinemu. Ora sumbiara esi long life, Sumbiara esiuma abrabo. Sumbiara esiuma suku hukai. Sumbiara esiuma ejuma hukai. Sumbiara esiuma ebusuemu ishirebi hukai. Yesu Kristo dinemu yekim. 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 Yenge jumemu sumbiara esiu yankwai. Yenge brabo abrabo nankase
honhom sum biara esi enkwan Yesu Kristo din mu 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 na se wasama kire say in thy light we shall see light there ora mahan bin ton maso ora mahan bin ton maso ora mahan bin ton maso Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu ora mayen nanto han ni mu yeni ebusia mayen nanto han ni mu yeni yasafo mayen nanto han ni mu ewo Yesu Kristo din mu ewo Yesu Kristo din mu yeni yen edwuma mu fo mayen nanto han ni mu ora mahan ni pie imayen mahan bi pie imayen Yesu Kristo din mu Yesu Kristo din mu ewo Yesu din mu na ye kai say anopenso erade asisi na dum wasisi ni nshira wasisi ni basa so odibeje yen na odi akan ho afi nso nti erade kai na erade nso mu no ma na dum ye kesema o anope ye gusara ewe erade anim anope ure bompai se ade ba ku bi da okuma so a wore hwekwan afi erade kai wo ho erade on kai wo you are praying that prayer erade kai wo ho ade ba ku da okuma so a wore hwe erade kwan wo ho Radin Kai ewo Yesu dim ye bompae. Raso Zavadi Beradosa. Father, we worship you, Lord. That you are able to do exceedingly abundantly above whatever we ask or think. Yesu Kristo dinimo manimbrim. Ma Yesu Kristo dinimo manimbrim. Urade awuma de da ankra biara kumaso. Afimu. Busumi mu na watwe mu orama ne nyeho ma woma nyeho ma woma Yesu Kristo dinimo Yesu Kristo dinimo Yesu Kristo dinimo nya womari bisa anope nyina orama ne nyeho ma won Yesu Kristo dinimo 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 Yesu yadawasi Yesu yadawasi Yesu yadawasi Yesu yadawasi ebusuafo ye bompaye na nya ye kan se erade emfa imwai kase efa nhye wonsa na erade ma wa dance kase ewo Yesu Kristo dinimo Yesu Kristo dinimo sabri kuya betumi afre sabri kuya betumi ni ye din kita ho ewo fie ha the altar of Anidaso Bere, the altar of the hour of hope is still alive, it's still active. It will give you hope. Ye mompa say onukwafo say erade ma oma na dom ento yen so ye nya ye buma bompa ye papa odikan afre yen e wo line so ye ma wakwa papa Anidaso ewo Yesu Kristo mu right here okuma etifu nyina erade sha papa la isa mo a one me ejuma so ye tiano amisa papa tiawon so ade amen papa ni esre mi se amome si mo prano ala ketwa ni video campaign atem bala ye demonstration was ni a chese si nkorano obonsam de esewom omonso na mpenifo yi ye kwa babisi anan si enyam mo fayin titi papa ama misi oma misi anan oma ye bebasa Still at the January. On your bonsam, no, should be a person, some friend piano, we see a non-quack. It's say, Yarawani and dainty, nipa of giant. For beer, yadi. Churches are how we and the buyers in our Akuffo-Akuapem. A trivia may and members of Hanumba. Previous Bonnie Bia and Muniate, Radim Fassa Bonnie and Chain. On the home of Grono.
Oma Suman to Badman do Gianquano. On some my rebu my aim. Now, in far with you. Need to be spoon near Sweeney. Yamisha Papa. Yamisha baby, your bumpire is here. Your bumpire, young generation, your bumpire, teenage, adolescent, young adult, everyone is shared inside. May the spirit of the Lord arrest the youth and the young generation for his own purpose, for his own assignment. Yes, one of that you are sorry, Enfrewa safwerante na asori wo ma Yesu Yesu Kristo dinemu ora ye yifro Yesu Kristo dinemu yetwe Yesu Kristo dinemu yetwe Yesu Kristo dinemu yetwe Yesu Kristo dinemu yetwe ewo Yesu Kristo dinemu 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 ewo Yesu Kristo dinemu. Amen. Yamo akwaba bokuma 97.1. Ohina na asumje kan. O Francis e ma check akra ye the radio say na waba. Yo pacho yankasa. Yugusa bompai. Okay. Yeah, bompaye akosasre Ewrade ho adom ama etiefu nyina obia nkra ne eda ne komaso ne wo nanim Ewrade akasa enye yemboafo ne yenkomafo ne ndimafu onima ye no ma yensa enka yetu aso ara bon sampai no Yesu Kristo dinemu still na Ewrade fa ne sanka emrante ne maba na umatumi agina Ewrade asem so atumi di wo ho ato Ewrade so umatumi adi nkra biara ye bompae amawonsa mawonjina wasem ewo Yesu Kristo dinemu ewo Yesu Kristo dinemu ye bompae peja omenina shawonsa because abompae peja omenina so eshawonsa ora titiro ni youth no Yesu Kristo dinemu ora ma basanya kese ewo youth ora ma basanya kese wo youth ne so ora sesa won mahan bi impie imawo Yesu Kristo dinemu mahan bi impie imawo Yesu Kristo dinemu mahan bi impie imawo ma Yesu Kristo dinemu mahan bi impie imawo ma ewo Yesu Kristo dinemu Yesu Kristo dinemu ewo Yesu dinemu 0551-667755. The next caller ewo line so yamo akwaba okuma 97.1 Anidaso wo Yesu Kristo mo papa no preno so me frempa ebo ama me atanga wo mababe ko SS1 ewura die sika ne dwetɛ ye ne dia no ewura de nankasa ma ne ntaso mo bia tem biara amen tabi abufre bia paase na nso ani da so ni fo ewura dia o me sika fifi ni pano oyi abura foma se ni pe na wo tumi fa wo men kostu na ewura de nkasa amofra yi ho ewura de hwie ne honhom ne wo so okodu suku man wo sesa fate bia bonnet wo so ewura de nankasa man nsa so Oma mo frere kusuku afi yen senkyerene. Ewrade nankasa koma mi atenina. Yes, Ola ye bompaye. Nyamisha bebe ni nyamisha papa ye bompaye peja. Nyamimeyi se ye nuanom ne ye busuafo Yesu Akropong mo freya results wo fiase rehwe admissions in the various schools. Ye bompaye point of contact ama SHS students nara ye be tibia boni bia mo frey kwa kofa Yesu Kristo dinemu
mu owura yɛtwem yɛkɔ so abɔ mpa yɛgyae wɔn awofo nso hyɛ wɔn nsa owura yɛka sɛ papa yɛ so wo a sika firi wo a anim tiɛ sononko efiri owura hyira awofo biara papa yesu nea wobɛhia de atotɔ bibi ama wɔn ma owura fa dom owura fa dom owura fa dom akade biara ma awofo yi ehia ɛwɔ wɔn ma yi mu owura fa dom yesu kristo din ne mu owura fa dom owura fa dom owura fa dom yesu kristo din ne mu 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 nneɛma biara awofo yi hia sɛ wɔde ka wɔn ma yi ho yesu kristo din ne mu owura fa dom yesu kristo din ne mu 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 ekunimdi yɛ nyame madia enkunimdi ɛnyɛ nyame madia Erade ma unkunimdi ɛnyɛ wo madia unkunimdi ɛnyɛ wo madia unhyira ɛnyɛ wo madia obasa ɛnyɛ wo madia wanunyam hyɛ ɛne ntɔ wo maso yɛbɔ mpae sɛ Erade baabi biara wobɛtie yɛn na nɔpɛ obi biara ne unique request Erade yɛsrɛ wo sɛ ne nyinaa ne yɛgya bom ne yɛde kumakoro present ma wo sɛ ma ɛnsi yiye Erade ma enwie yiye Erade ma adansi ne uma mpaebɔ akyi ma yento ayi nyomu ma wo Erade sɛ wayɛ ma aboro nya adwene so yɛda wase wa wo yɛ mpaebɔ tiefo ɛna no pɛ nso enhyira nka odin ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu your messages be through Facebook yankinkan Eddie Kwesi. We need God's direction. Amen. Erade Emma wo that divine direction no. Etifu eti in erade fasa direction no mo bibia ena no pe wo Yesu dim. Ya yenu abema zigi bi si powerful. Nyamisha bi go. Yenu abema bra kwadwo. Erade nshira wo. Na charity abua joining us. May God, may your spirit cause me to delight in your laws. Amen. Daniel Koman, say watching you live from Akropong, Kenya. Say number 2, Jericho. God bless you all. And Charity Yabua says, Lord, give me the heart to meditate on your word for the journey ahead of me. Amen. So say, God, establish me in your blessings, in your presence, and whatever you said concerning my life, Lord, establish me in them. Eradin shall be brave. Say, God, remember me. And also, God, give me early answer to my prayers. Eradin Emma Yinina, Emuai 10 speedily answer. Na yemfa enkoso enhyeni de anunyam. Nyame manfo ne yeka usa ha ena ne yede ubesi yembre ne de 5 to 5:50. Eti yeka se ne chese ya tra ho kakra kra yesere Erade se Erade beka ye ho na wotwi ya yeri wura mu ye hu Erade tumi ne Erade nhyira. Me kai will be omu se Sunday ebe na ye we good speed conference Evangelist Dr. Abofe the good speed conference first session best started 7 anopa Sunday. Na second session started 9:30 Obibia wababia throughout the Sunday. The testimony is great. Yinina yefishe Erade. We are setting our foot right so that we can move faster, deeper, wider to bless the Lord. Erade nhyira bebre said kwesi day yenu na yebehia ho na yetumi etie. Lord, restore our fortunes. And only thing my yakasa for home. Lord, restore our fortunes. Come and get some nuggets of wisdom. Emerald to kotodum na odie to anamon afi. Osofo amo tie nipa be 300. Over 5 seconds. Yo papa me da se. Nchia edikan enkoma Amanfo ebusia. Amanfo Presby Artom ebusia nyina mechia obibia wa wotemenka enanope efri Amanfo Presby Artom mechia mo nyina na mesanchia me sister Grace Akosa osan ewuku me sister Grace Akosa osan ewuku mechia anope ena me madam Joyce oni ano chire yen bibia
ya fa ha se da bi mama mfa ha mama anope nchia so nko ma o me na bi nso michiao oye kuku ewo amanfo he ya anope obetumi afa ho na wa pe bi anom anope nchia so nko bi nko ma o na me ebusua no nso nchia so nko ma me ankasa me ebusua so yo madam ase Eradi ensa bebe me say kra na ninchi na do so beti akotia Amanfahini na visual bebe amo nyame ka ho wai eradi ka tiefo nyame hira mo nyina na eradi nka ye nyina ho nyame adoma ye behia joda na mo meka se consider numere so 8 to 9 consider numere 8 to 9 Grace Church the program friend Hour of Grace ye de bompai ewura na wotwe ni mu obetumi ehia yen was abre no 8 na wotwe anumere ekosi no nkono eno so prayer time sa eradi hira bebre no come no ho eno so okuma he ya eradi hira ye nyina na weekend o men ye sonko no mo ye ho ba no nkura ye na yasen atun ahia biem enche bosum no kwa wie next week Wednesday commencing the month of February no 9 pepepe Grace erade until na nimuntel na onfa wumura February mu Anidaso ni nhiramu na onka ho no afi yegusu kwei o ma dance ndoso nyame nhyiraw aha eyokoma 97.1 yebesi wa ha yebesi nhia nyame yadoma joda ewo dwumadi ayefe na Anidaso Bere so midin the Reverend Nathaniel Kingsley Entsie New Year Grace ena mewo midin chiama Grace asafo mpemfo ene adwumafo nyina Grace Church Academy adwumafo ene adofo nyina na minhyia mu nyina na radinka mu nyina ho yebesi akasa bio na midin adoma joda bye bye. Yes,
GH and a february do a chance aba and Facebook engine 102.9 live ye beje bre na kan nyina amamo kama and some etwagu ene anopede mu akotini bi ni say ene fie ya ene ekasai o man penda da John Dramani Mahama London abrochimamo okokasa na Bishop Panyimpa Ajenasare Worcester ni sika Ghana si no oha ene ensia akemu ni sika kem e bank Enkrampum mantam ha MPP amanyeko no twatwafo ye owura Odalai Parker France wo se ho behia pa se wo mo bayi frankatufo ne entem no tumi enya bre e dey ni campaign ye bebo mu ofifi mantam mu na waye anobaba adwumedie e dey ma schools ahodo a ewo empatem mo wonsem etisen beko amana ne kakra bi Putin hu abufuo nti obi a ohye na tade emra epese edino medi adekwaku piesie chenchen hini Putin mene nana buodu obobi madaroma ensem no na ete esim ede amamui kanema mpani John Dramani Mahama Kwame ekanidi eho enefie no ekase London Chatham House woko akwa kasa kama na ensema okeka nyina na eyekwa bibiman metre Africa yebefo so entwetwe papa na eniswade hu ade ase eniso se enkodi afi empinu ene aduosia miensa 2063 agenda no nyina yetumi egya brane yetumi adiye se de enkofo amanso mu ediye na bambo nsem ekoye kemam ka biafa ne ntuma pefra bibia bekoso ayatodi agenda 2063 no eno ho eno akokasai na nsema yesa aka na echirema omampenda da John Dramani Mahama sabre kasa de wono na ejum training ma eku afro Tana High Level Forum on Security in Africa na chese bi mema ye bambo nsesem no ede na akoma so ye pa osanso ye member panel for Global Public Health Convention ni nyina na eye ne modern bo a wabo na fensusu papa ni susu papa wowo no ma chese papa e ba ne se ye dwe abibiman ho ni apa yedie ke mama ke bia fa ne ntuma pafra se de odi kuguo pa bebro apem nanso de akoma pam gitu mu wa ma bode bi ensie ni adene dia na papa sefata onim dia bia okasa kire wiase nyina etumi eso abapa emfaso nso ewo so enu nti no mato nsafre na ene ewo Chatham House London okọ akokasai na mpanifo aka se entasuenko ennante akwanua nso na ede enintu akora no wonamko enambata National Chairman NDC amanyuko no Owura Johnson esedu enkatia wodi apamfo bi anim no mu nyina akọbọ no yoyo na chese wo makọ akọja no na bibia atumi akoso kama na apamfo wodi wo manim no ebu bi Director of International Affairs ema NDC Owura no nyafo Alexander Sagbafia Deputy National Women's Organizer Abigail Elom Akwambia and Deputy Treasurer MPP Vada Ade wamuna ka ho ene wamu kwa koja omampenda John Dramani Mahama na kasa hwam kasa dey wodi akoto wiase nyina anim Chatham House London enefia yenemo ekase Siabono so high Angel TV so Angel 102.9 FM so na yede ni chiremu ewo main se ne mu asia ye din awdu sika ekwo tobonda ebe wie chie no na sika no krampo wunya na sofa so cry eba no so no wonsa etimi aka ama main ma yede ni ye pa ama fododo na asoya mo ekasa ede etia eshisha hodo a owura kenufurata edi gu akwemu na Bank of Ghana so ebu achiro mo kyerese ebe ha dwen ye pa ema o main sika sem enko yie ni titiri Amanfo botomu na empanyefo webre ekasa no na founder wada Perez Chapel International ano Bishop Charles Ajenasare opanyi ebanim dia obiye pa kasa na wiase nyina ayedin na obia etie na ne kasa mu ewaso dem na wochese ade bi koso wo mema eha ne ye pa na yese wankasa otinwa yeyi we bone eninti no wakasa amanato Ghana mapanyi ene osafo hwo man sika sam tutu so na Ghana fo nyina so ehu bi se enye Ghana fo nkom ne na monten so nko a Okuma Radio yetie mo baby ah.
Akuma Radio, yet, baby.